ɛnora videos na meyi wɔ me TikTok page no na mede yɛ evidence in chief ama mo hu sɛ ensɛm a yɛka no yɛwɔ adansedie mo nyinaa mo hu sɛ na Tachima Ahene Dr. Bibi Ameyaw ɛne Akyerɛnsu Ahene Adwudin Adugyanfi Ampem ɛne Asumunya Ahene ɔde ne ho oduro ne mapaw ɛna ahemfo a wɔwɔ hɔ ne akyerɛma no wɔwɔ nyinaa no agye to mu sɛ nkuro na sese ɔmo sɔrɔ ɔmo sɛ ɔmo nka asante ho no ɔmo nyinaa yɛ asante hene nsase ɛna na ɔhene bi ka ebia ɔpɛ sɛ ɔka asɛm ɔmo de nwan a so no mo hu baabi ɔmo de sisi ɛnso akyerɛma ɛbɔ ɔmo ho ban edi ɔmo anim kɔɔyɛ akɔpem sɛ ɔmo ka asɛm ano nti ɔmo aba no na ɛyɛ na yɛde nyame ase ne nananom ase sɛ nsɛm bi sɛ no video to hɔ efisɛ sɛ kɛde ano na kan ya both na obi atwerɛ wɔ ase ɔboa yɛde ano na kan obi bɛka sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ yɛdi ntorɔ yɛtɔre na ɛka bakɔsɛm ayɛ nim nanso mo hu sɛ ahemfo no a ɔmo firi ɛhɔ baeɛ no ɔmo sɔre mo hu sɛ ɔmo yɛ ɔmo ntoma no ne nyinaa akyerɛ bibi na mmerɛ yɛdi anim no yɛbɛhyɛ ase adiscuss kwan saa nneɛma bi fa so baeɛ na ne pɔmpɔnsoɔ ne paa Kwame Nkrumah ɛhyɛ da yɛ no sɛ creative Brown Ahafo region for administrative purpose na behind the scene ɔkɔhyɛ ɔmo ti sɛ ɔmo nteatea na mo Asantema Council bi ɛne kwan ahemfo bi fa so sɛ yɛfiri na kɔ yɛate atena ɛne yɛbɛhyɛ ase adane abakɔsɛm no bisua ho nneɛma bebree